Eja kronkron ide ni monyam na ase e ma wo se ne nso ame ye kwan ame ya ba wanim enim se ya ba wanim wo be hira ya nsa na yakọ ida wase e wo Yesu din yi mu amen Amen. ye da nyamu pa ase se Awurade go so siesie yen ese sitie ne ho asem na yegusuo na ehia papa cause sitie ni mu a without obedience no you cannot please God. So sitie ni mu a obi ntimi nso Nyankopɔn ni. Without total obedience no one can please God. Tini aba mo den say be ni yie pa na no. Ye hwɛ eniema nan bi a ye wo Nyankopɔn ensam ho. Eniema nan a ye wo Nyankopɔn ensam ho. 4 things we do about God's word. 4 things we do about God's word. Na eno no ibeyi ne mamebrenu aso ni nyina ye nsem a yabobɔ so ya na ebe de ka ye ho kakra bi ye wono ma na bi wo ha ye ni Onyankopɔn asem mo nyina edi ka asua na eno se besa asua enema na no enema na mi so sa ahyem di enema na ye bɔ so yi ene kura ene kura suti ahodo nyina ebe nka ho asem nyina sa na ma nyina edi ka asua na edi ka bɔ so ansa ehunu sɛ ye wɔ partial obedience sɛ onyame asɛm no itimi edi bi so ni eja bi ba ko no ne ma na ne Nyankopɔn asɛm no ye ka kyerɛ mo no ɛna 2 Onyankopɔn asɛm koro no a itimi ye bi so asoɔden ne bi wo dia ne edi so ɛna efe ne sɛ partial disobedience ɛna de edi so no nso ye so aso mmerɛ no ɛnso ne gya de aka no to wɔ no de ɛna ne afa no partial obedience ɛna de ye so ye di ni nyina so asɛm ni nyina de ɔyɛ nkyɛ no ɛna de Nyankopɔn de amaye no ye sitie ma asɛm ni nyina ɛna afa no sɛ total obedience asɛm no ba wo kura ni hɔ a ɛka ye ne ye ni so ɛna afa nso ye wɔ total disobedience ya asoɔden ama asɛm no nyinaa asɛm no ba akɔkora Nyankopɔn asɛm no ba akɔkora ni hɔ a yɛte ya yɛdi soɔ sɛ yɛtɛn atɛn no nyinaa yɛpoe ɛyɛ afɔ no nyinaa yɛpoe yɛni ba akɔkora so ɛne ɛfɛ total obedience nti ne no ɛne yɛ 4 things we do 4 things we do about God's word na ɛne no yɛsa wɔ another 4 things we do about God's word and then can ho asem no another 4 things we do about God's word no and also say ya banya de mbeka so ehye wen nyina mu o say efiri say Bible ba yi Onyankopɔn ofura ase yese wo gini pa nkwa na odi heaven ehye nipa bɔ manipa asom no no saa ne man na ya mbɔbɔ so nyina de eni kura Onyame asem no enema na medical kan ho asem ya dika bɔbɔ so akyerɛ mo no apa ya hye obedience ne total obedience ne de ɛne ɛwɔ na no enema bebrenu a hyehyɛ mu nso a ɛhye ne den ne mu bi ne ye ka ho asem akyerɛ mo no ɛno ne ɛnɛ nso yɛsa want your 4 things we do about God's word no ba ko ne sɛ ɛna di ya me ka ho asem akyerɛ mu ye yɛwɔ visible obedience wɔ hɔ city a yehunu ana city a ɛyɛ pefe city a ɛda adie a nipa hunu ɛna fɛn sɛ visible obedience ɛna ɛbɛka nyɛ ba ko no ɛna yɛwɔ invisible obedience city a yehunu city a yɛ sɛ ɛnyɛ pefe ɛnadi nimum ɛnadi ma nipa nhunu nimum Onyankopɔn nko ara na ehunu ɛna ɛyɛ invisible obedience mienu no ɛna yɛwɔ visible disobedience asoɔden a ɛda adi pefe a ɛda adi ma nipa hunu asoɔden a yehunu ɛna yehunu ɛna yɛfɛ no visible disobedience ɛna yɛwɔ invisible disobedience asoɔden a yɛsɛ obiara ehunu ɛna adi Nyankopɔn nko ara na ehunu and we na mene mbɛdwendwene ho no nti yɛwɔ 4 things we do about God's word nema nan bi yɛwɔ ne Nyankopɔn asɛm no saa hyɛ nema nan no medical abɔbɔ so akyerɛ mo no nti yɛhɛ no nso paa na asɛm no nkosie no atumi aboa yɛ paa yie paa nti
saa no manai makasa enema na no medical ka ho asem no a wo se ye ba Nyankopɔn ne som mu a yehu se ye ba ye sitie mu ama Awurade so we be heaven there yehu se sitie pa total obedience ne se Onyankopɔn asem bia ye be de so I can say total obedience I just say ye sitie ama Nyankopɔn obi bia mu abere bia kosi ase bibia mu abere bia kosi ase o ba bia wo bia se nipa hu ye ni o nipa hu ye ni o se eda adi o nipa be hu o nipa enhunu o ye sitie ama Nyankopɔn akosi ase ye tie Nyankopɔn bibia mu ne ba Nyankopɔn ne sum mu a ya ne ye wo general command o general command o sha sem bi e ba ye nyina ye nyina ye dia ne ba akofo edia saa command bi afiri Nyankopɔn nkyɛn ne ba na order bi wɔ hɔ a ana nso ɔhyɛ mu Nyankopɔn de ma ɔde ma ye nyina didifo nyina dia ene nyina edi akira de bɔ ye bra ɛno wɔ hɔ ene ye wɔ individual command ene wo de ba ɔhyɛ bi a ebi eba nipa ba ankran bi nkyɛn ene wɔn a na ye wɔn dia na ne nyina mu no sɛ eba ye nkyɛn a the general one no the individual one in yahunim de na fe agidifo a ye Christopher nyamesomfo afi de ho hyase na se in yahunim de wi a other individual commands o general commands o e ba be di so eni yeso Nyankopɔn a eni kan tia se Nyankopɔn o ma commands o ma order o ma instruction no o de mayen na ebi wo ha edadi ebi won so a ebi wa wo ya eda de mani pa hunu ena ebi won so a wodi so a nipa hunu Nyankopɔn ko de sa oda ne ma wo no ono nko a na wo hunu na ebi wo hɔ a na man se bia yakoma mu asɛm a de akoma mu asɛm akoma mu so de Onyankopɔn nko a na ni makoma mu Onyankopɔn nko a na hu akoma mu bibi wo hɔ de a na eda de wa man se bia mega se adwene mu Nyankopɔn de ma yɛn na saa sitie no ye nya na enadi wani suo Nyankopɔn nko a na ehunu ena bi won so dia eda adi ma yenuanom nipa hunu na ne ba bo so nti ye hunu se die nipa hunu no sitie a ana asomra eda adi ma nipa hunu ne ye fe ne visible obedience nti saa visible obedience no ena ye wo invisible obedience so wo na nyame bo aye keka ho asemi nti ye wo sitie a eye enesuo a nipa ehunu na afi na de ma akon ni kan ansa na mekọ we nyina ni kan so ntia se yese Nyankopɔn no aye nsom no nipa hwe de etu aniwa bada Awurade de ohwa koma mu mi mfa ntia se yesa Nyankopɔn no aye nant na nim so ka kira Abraham se nant manim na ye pɛ no Nyankopɔn no aye nsom no ono ohwe akoma mu Awurade hwa akoma mu o ene nipa nso hwe de etu aniwa. It has not changed and it will never change. And the sign say afei Nyankopɔn afei de ohwe koma mu bio na mu afei Nyankopɔn wadan nipa ohwe de etu aniwa nko ano and the sign make us say wadaso akoma mu odaso hwe nipa mma ya akoma mu odaso hu nipa kokoa mu nsɛm ɛna nipa de ye hunu nipa hwe de etu aniwa sana na asɛm ka ye nka Nyankopɔn asɛm no wɔ nka Nyame asɛm no wɔ 1 Samuel 16:6-7 wɔ se na ɔbaa mu no ohunu Eliab na ɔse ampa de Awurade asra no nie na ɔwɔ manim ne Awurade ka kyerɛ Samuel sɛ hwɛ ɛnhwɛ ne tenten ne tebea ɛne nipa dua tenten yɛ na mempɛ no na menhwɛ de onipa hwɛ de etu aniwa na Awurade de ɔhwɛ akoma mu de ase no ehu awie ndi ɛno ma hinta yɛ Awurade dia de ɛda de yɛ dia okay the same thing no Deuteronomy chapter 29 was ɛno ma ahinta yɛ Awurade dia na de wɔyi na de ɛyɛ ne yɛ ma dia kosida sɛ yɛni mmara yi mu nsɛm nyinaa so ndi kan fa nhyɛ adwene mu sɛ akoma mu asɛm ana akokɔ mu nsɛm de Awurade dia tinipa de wɔyɛ mu Onyankopɔn nko a ne hu nipa mu nipa betumi asra kyerɛ wo na ne mu yɛtum Onyankopɔn sɛ de nka yɛni motie no saa ne akoma mu nso nte de anka nipa no nipa bi nso wɔyɛ Onyankopɔn de hu no sɛ wɔnyɛ
because the Yankopon kan na sa na te woni mu ba sa waye ne ho nso se de eye se de woye nso woni panim ye beba so pa ye pa se ye dia obi na koma nyina na edi Onyankopon asem pa ye chi a ana dia koma nyina na enso Nyankopon a ye dia koma nyina na edi Nyankopon chi a ene de Nyankopon nko a na betimi ehunu ani akoma mu asem Nyankopon nipa ntimi hu nipa akoma mu ade bi ye dia akoma na eye Nyankopon nko a na etimi ehunu ene fe na se visible obedience city a edadie ye behwe city a edadie no mu bi emfa ne ma bi enya emre mo ntim mo waye city a edadie na koye se Nyankopon oda bi Nyankopon de amaye no wudi so obi a behunu wan ni so obi a behunu de wan ni so obi a behunu ne fe na se visible disobedience we do obi a ehunu na visible obedience so de obi a ehunu se wodi asam no so na ebi ne evan se bi yenhwe emfa asubo so asubo eye Nyankopon ahyede so wose Mark chapter 16 wose monko wiase nyina waka sempa no enkyira body de ogidie ne ebo na su no wobeje ne nkwante asubo eye command eye nhye so obi a bosuo de asubo Nyankopon ahyede ebade se ye mosu se nipa no ye bona su a obi obeti Nyankopon asama se ne ye bona su no jise asubo nye sunsun mu ade nye sunsun mi na ebo osuo eye hunam mu ade bi edu bi ko nsuo mu nsuo masubo edu bi ko nsuo mu ni akobo osu in the moment obey city am ya de wako nsuo makobo osu no why visible obedience visible just say sa asem obi ahunu anyway enye kwakwo mu asem eni se ena se obi ti Nyankopon asem no ama no kwan na eduru men se kobo suo no also onye ready say nkobo na su a eye visible disobedience is asoden ono ani nim de nti a won ya asoden nti when ye wasoden mu ho a edi mi ehunu ene wasoden mu won so de a ye ehunu Nyankopon nko a na ehunu beba nyina so ene wode ye ehunu ti me fan hye adwene pa ye pa de we de enya kwakwo mu asem isi obi man ho kwan na ye evanse bi a ye ko bonus di a visible obedience na say ye wa man ho kwan so am ya man so di a na opo a visible disobedience ya so ani a Nyankopon asema ni play amaye Nyankopon si ye mosu ene nipa no wa mosu di adedi Nyankopon si ye mosu ene wa bosu di adedi ene wo afen ene no nkan communion so Awurade ahyede communion ya kan wa asem Awurade didi no eno so Awurade didi no ekura visible and invisible obedience Awurade didi de se ba Awurade didi fam so de a Awurade didi de etimi da ne ho adi ewo vanse bia esumienu mu visible and invisible obedience didi kan ye mfa bone nko communion ho ye de tene ne ene ko communion on this anti evangelia adwene se Awurade didi no ye mfa bone nko ho ye Nyankopon asama ka ne pefe kire ye no kire Yesu a mfa nko ho o kan 1 Corinthians chapter 11 26 29 26 29 11 ho na da bia mbedi paano yi na mo benom kuruwa yi ano no mo pai Awurade wuo mu ka kozi se obeba enti do obedi paano yi ana se obenom kuruwa yi ano se de ense no obedi Awurade ni padua ne wuo ho ne ni mogya hofo na ma nipa nso ne ho hwe ansa no di paano ni bi ne wanom kuruwa na anu bi na de odi no onom se de ense no odinom de atamuo eba ono ano so efiri se wa mu ni padua ne yie yentina yentina wona oyare wona oye mmere no oyare pii wo mu na bebre nso wu Awurade asem nie communion ho mra no communion no se enyame asa yemfa bone nkodi ba de Nyankopon asem wa the moment ye nyina yakohia na obi yakan ye nyina ye ba ho no se wo asemasi ya mansa ana se abena ana kwamena kodwo ba ho bia kodwa ye sitie ye hu se asem ne kodwa di so asem no Nyankopon kan se ye nyina na communion no kodwo so apa ho bi obedibi and a visible obedience no ko ye nyina de ani ehunu na se kwame te wona se kwame a medibi nso a ye se ye nyina ye mra ho rade na se ye mra ho ne ye nyina ye ba ho kwame de wo so medibi wote ho abena so ena ya so no mfo medibi wote ho ompane ho asem wo yin so wona a visible disobedience e obi ehunu se na so woden go Awurade asem no on person odi Awurade asem na ma adwuma nti we say no dead na mom de ne wo mu no se kwamena be die no kwamena aya boni bi okwakuam
a onyankopɔn nko a na ehunu but wɔde aba ho de a ɛyɛ invisible disobedience nyankopɔn no asoɔden bi wɔ ha a nyankopɔn nko a na ehunu ɛyɛ invisible disobedience nipa nhunu deɛ wɔyɛyɛ kwakwa me akɔyɛ nipa na akɔyɛ bɔne bɔkɔɔ mu onipa bi nhunu wɔde aba Awurade pono ho yɛde ebu ne bɛm nti ha sɛ ne ekura visible obedience and invisible disobedience na deɛ ɔba ho wɔ kronkron yɛ mu ɛwɔ nyankopɔn anim bɔne biara ne ho no onyankopɔn anim no ɛyɛ visible obedience ɛyɛ invisible obedience onyankopɔn hu ne sɛ nakoma mu yɛ fitaa na ɔde aba pono no ho ɛna wɔn nso so de nakoma mu yɛ tum na ɔde aba pono no ho de nakoma mu yɛ tum na ɔde aba pono no ho no ne deɛ ne yɛ invisible disobedience wɔyɛ soɔden na ɔde bɛdi nyankopɔn po wɔn mu Awurade mogya no sɛ ɛyɛ kronkron wɔn mu Awurade nipadua no sɛ ɛyɛ kronkron obedi fɔ Awurade anim ɛnna Paul sɛ bebree no a ɔkɔ so bebree mu a bebree no abɛyare wɔsɛ bebree kɔndofoɔ no bebree no anam yare yɛ adeɛ nkwa na egunkum wɔ mo ebi nso ayɛ mmerɛmmerɛ mɛnɛ ne awuwe tim no a bebree no ahonte ayɛ sɛ ane ntina sɔrefoɔ nso ebi wuwu saa Awurade communion no mo nkɔ ho yie ne ɔmo nya nnome nti communion no ɛde nnome ba na ɛde nhyira nso bɛba nti mo miɛnhwɛ no nso nti yɛwɔ onyankopɔn ɛkasa kyerɛ na afei ɛmena yɛbɛkɔ Awurade pono ho biara na yɛbɛkɔ ho yie biara no nti adeɛ baako a makasa da biara no ɛbere biara no a wobɛkɔ Awurade pono ho biara no wode kyerɛ agyidifoɔ a ahyia wo nyinaa sɛ meba pono yi ho ɛde akyerɛ mo sɛ me nso so Awurade Yesu nsɛm biara a wɔka biara no medi ne nyinaa so pɛpɛɛpɛ baabi a menam obiara nka me ho me nko na menam bɔ me bra ba meba pono yi ho na deɛ adanse akyerɛ mu a mo de ma sɛ nyinaa de akyerɛ mo sɛ me Awurade Yesu ne nsɛm no da biara yɛtie no medi so nti meba pono ho na mo nso mo ahunu na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo nso metumi agye me die sɛ me nso Awurade anim no na sɛm biara no a ɔka biara fa ho biara no nso medi so wɔ no kure mu pa medi so no kure mu na sɛ meni so wɔ no kure mu deɛ Awurade no me mmra me so sɛ ɛyɛ ne su adeɛ bi na meyɛ na mɛsɛ ma mo ahyia nyinaa hu sɛ metene deɛ a ɛne Awurade no me mmra me so ne sɛ wɔbɔ ne ho dua no ɛna ampa sɛ nyɛ ne su adeɛ bi na meyɛ na Nyankopɔn anim ma ba ho wɔ no kure mu nso Nyankopɔn nhyira mmra me so na Nyame nhyira ba nipa no so enti deɛ ɔde akokoduro bɔne kɔ Nyankopɔn pono ho no ɔyɛ invisible disobedient person nhunu yɛbi nhunu ma nipa bɛhu sɛ ɔyɛ visible obedient person nti yɛmɔmɔden paa yie na yɛnhwɛ Nyankopɔn nsɛm a yɛn nso yɛdi akyirɛ yie paa nti yɛhunu sɛ Awurade sɛ yɛmmra communion no no aba sɛnea wadi asɛm no so Awurade sɛ yɛnyɛ sɛ no nso ayɛ nti wɔno nso wadi so nti yɛwɔ Nyankopɔn som mu Nyankopɔn didie mu no yɛwɔ nneɛma bebree mmerɛ ma mɛkɔ kamɛka nneɛma bebree na yɛwɔ nneɛma bebree so yɛwɔ church events yɛhwɛ church fellowship ayɛ nyinaa yɛhyia na yɛakɔ asɔre na yɛakɔ tie Nyankopɔn asɛm meeting with believers nyinaa no ɛyɛ Awurade ahyɛdeɛ sɛ Kristoni biara ntena fie yɛn nyinaa nkɔ hyia mu ne yɛn nso Awurade yɛnti Nyankopɔn asɛm ɛnyɛ nipa bi na ahyehyɛ ne nipa bi na edigya gu so so da bia ntena fie Awurade ansɛm a woka Nyankopɔn asɛm no Hebrew chapter 10 verse 25 a wɔsɛ moma yɛnya yɛn ho anhyia mu sɛde ebinom nya nyɛyɛ no ne moma yɛntutu yɛn ho yɛn ho fo brɛ dodo no a muhu sɛ ɛda no ɛbɛn no enti anhyia mu die sɛ Kristofoɔ yɛnhyia mu ne akɔ Nyankopɔn n'ase ne yɛtie n'asɛm ne ahotefoɔ nka nyinaa bɔ mu a ɛyɛ Nyankopɔn asɛm ɛyɛ nhyɛ enti obiara no ɔde saa asɛm ne bɛyɛ adwuma biara no wohu sɛ mpa ɛno nso wada ɛde sɛ ɛyɛ visible obedience Awurade sɛ yɛnhyia mu wɔno nso waba enti visibly no Awurade ani soɔ no ɛnansɛ mfansɛ bi a Onyankopɔn fam no anaa nipa fam no yɛhunu sɛ wadi asɛm no so because waba ɛna wɔn nso a yɛhyia mu a wɔn ma no nso no Awurade asɛm no nso wɔn ani so enti wɔn nso yɛ visible disobedience obi hɔ bebree no a wɔ hɔ a wɔabrabɔ mu no so wɔn nya adwuma yɛ pa a wɔn pɛ adwuma yɛ Awurade hu yɛn mɔbɔ o Awurade boa yɛn ni o sɛ wɔn nya adwuma yɛ enya wie pa a ɛkwan bie ma wɔn sɛ aban adwuma o sɛ aborɔfo adwuma o ɔno ana adwuma o sɛ bi a taxi no nya kan o trɔtrɔ bi o ana adwuma bi o ana sɛ security we adwuma bia afei nipa na afei asɔre kora wɔn ntɛmɛ ma na afei na adwuma na sin ne kwan obi a wadwuma wobɛnya adwuma yɛ ana wo yɛ adwuma bia no adwuma siw kwa bia no adwuma na yɛ nome a wonhunu ɛde kɔ sɛ yɛ ma wonhunu
adwuma na wonya wode wabu ne se wani age na wode wonya skata obotomo no eye nome adane nome ama wo hunu because asiwo kwan ema wontime nse awurade asɛm a wɔsɛ ma yenya ye ho enhyiemu no ma ye kan bebre na visa bi ye agoro ye were visible disobedient people or visible disobedient people all ede be fe osoda na otefie obi emero pa bia na oba sori beti Nyankopɔn asɛm aso won so ma obi hwɛ hone kan sa akire wo ewia so obi a obi a obetimi na bra boye nanso Nyankopɔn se yenyina yenhyiehie mu aduru a nipa no ogya de wo ye na okɔ na bebre nu aso ɔden wo ha ɔde ka anam ɔkɔpɛ de obedie asɔre wo nkɔ bebre kura de nekura de week by week Sunday bi no ha na okɔ no tene ba bi yaka bi emfa ne ho bio nyame so ndi senatefo no ɛyɛ senatefo ndi ɛsa omugya to wo ma yɛ bebre nu ayɛ bebre nu a visible disobedience no ɛkɔ pa yie pa de be fe we ɛyɛ visible disobedience ɛyɛ asoɔden a ɛda adie eni so obi gyan enamontuo na namontuo anya ɛyɛ asoɔden a ɛda adie ko Nyankopɔn asɛm se yɛ nhyiam ne wɔgya nhyiamu die he no nso anuanom enema bebre no a enema no dɔɔso de me kanie sɛ enye nhyiamu nko na bia nti dɔɔso abrabomu no sɛ Nyankopɔn sɛ manipa nkɔbɔsom so na nipa ekɔbɔsom so a visible disobedience adadi and visible adadi ye mokoro no na nipa bokoro no a ye nza awade bɔne ahodo bebre secret sin bɔne ahodo nipa ne sumu ase ni nyina dwamammo ana nyema bi yeti saa nyina na nipa be ye bia na nipa be hunu bia no visible disobedience e Nyankopɔn asɛm no sɛ me enya saa na nipa na ya saa ndi visible nemo sɛ nipa no yesie no obi ade nipa nhunu o ka Bible no wɔ Mark chapter 6 verse 6 to 7 a wɔse no obuase wɔn sɛ ediza Isaiah sɛ mu nya atwomfo nkɔm sɛ wɔtwerɛ sɛ ɔman de wɔn fafa ne di mini ne wɔn akoma de atwe afiri mu kwa kyirikyiri ha sɛ o ka Bible no ɔse so obi akoma atwe firi Nyankopɔn ho a obi antimi hunu Nyankopɔn nko na ebe hunu obi asɛmpa mu di akyire so obi akoma firi so a obi antimi hunu obetimi aba na akoma firi so Nyankopɔn ani no wɔyɛ invisible disobedient person asoɔden bi a nipa mfa ya ni hunu asoɔden bi a ɛna adie ko Nyankopɔn se di asɛm ne di na wɔnye nkwa di asɛm na chi ɔbaa na ɔde nipa na ɔso ahina no mun na chi na obi twe ne ho firi ne ho a ebi hɔ an ɛyɛ visible obi nso atwe ne ho firi obi wɔ nso ɛyɛ invisible die he no nso bebre ndi ade yɛ de akoma na ɛyɛ ade yɛ de honhom na ɛyɛ ne de sɛ nipa wo twe ho firi ho a Nyankopɔn nko a na ebe hunu ne mu de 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 Nyankopɔn se nneɛma a de yɛ dia de ehinta Nyankopɔn adia ne Biblia sɛ bia Jonah amara a wɔyɛ asoɔde Nyankopɔn so ɔnkoro no ɔno nko na n'anim asoɔde a wɔyɛ no invisible disobedient person invisible obi na obehunu and invisible disobedience na Jonah yi na die yi sɛ ɔka kyerɛ nipa no sɛ me de Nyankopɔn sɛ menyɛ na mama nyɛ Paul sɛ Nyankopɔn yi ho de kyerɛ me na ma anya ɔsoro ade a yi kyerɛ me na asoɔden Paul nko na betuma yɛ so asoɔden Nyankopɔn ada ntasɛm de kyerɛ Paul ɔfrɛ Nyankopɔn frɛ Paul betuma yɛ asoɔden because asɛm bi ɛba ɔno nko ankyɛ ɛna yɛwɔ general information ɛwɔ yɛ nyinaa nkyɛ ɛga de abrabɔ and the wood one is na otopa wɔn ne bi wasɛn no sɛ wayɛ asoɔden ɛne ɛfɛ na sɛ visible disobedience because command na ɛda hɔ no order na ɛda hɔ no we are a plain doing more than tight yɛtua Nyankopɔn fie yɛ nyinaa na ɛyɛ visible ɛna ɛsɛ kura invisible visible no sɛ yɛntua ma sunsum yɛtua ma nipa na Nyankopɔn da ne sɛ ɔde ama yɛ no ɛna ɛde korɔ ɛne ɛbɛsi obi so na kɔ baabi ɛne deɛ woyɛ nipa hunu sɛ wayɛ saa adeɛ wei na mmom ɛne yɛ visible obedience no nipa bɛhu so wadi asɛm no so but invisible obedience ɛwɔ ho no sɛ ɔyɛ nipa pɛɛpɛ de Nyankopɔn so yɛ ɔmfama no ɔna de baayɛ anaa de Nyankopɔn so ɔmfama no ɔna de baayɛ deɛ ne ɛfɛ no wɔyɛ invisible disobedience nipa bɛhu no sɛ Ananias na yere wɔn hyɛ ɛbɔ wɔn bɛdi bi so wɔn tuya nipa bɛgye ba Nyankopɔn hu no sɛ wɔyɛ invisible disobedience bɔhyɛ na wɔhyɛ no wɔyɛ ne nyinaa so ti mu yɛ yie pa nyamsomfo yɛ so Nyankopɔn no na nyaatwem deɛ nyaatwem ni biara deɛ nyaatwem ni biara deɛ ɛyɛ invisible disobedience ko nyaatwem no bɛsɛ kama aso wɔdi asɛm ne di aso obuadeɛ enso nipa no oni Nyankopɔn asɛm no ɛso sɛ deɛ sɛ odie
Nyankopɔn asɛm no Nyankopɔn etu yɛfo bi kura no sɛ kwan a wɔsɛ yɛfa so ɛne ɔmo a bɛdi John the Baptist akyi a na ɔmo nso etie n'asɛm sɛ obi dan subampa bi adi wɔ John anim de kyerɛ sɛ Onyankopɔn asɛm a na oyi total de so oyi total ɔde total trust ɛna di n'akyie na ofi na koma mu nyinaa edi no kora wɔ John anim mmerɛ meka Nyankopɔn asɛm wɔ na oyi ho brase nyinaa adi wɔ n'anim a sɛ de Nyankopɔn pɛ sɛ ɔyɛ a ɛyɛ visible and invisible disobedience obi betumi yɛ saa pɛpɛɛpɛ obi yɛ ho brase nyinaa di ba ne mu deɛ ne Nyankopɔn hu no sɛ saa na wɔteɛ ɛne saa ne deɛ oyi na di ma nipa hunu yɛ no ɛne asɛm no kɔ ɛwɔ kwan bi so ɛde ɛyɛ visible obedience na wɔyɛ die ba na nakoma no ɛni asɛm n'akyi na ɔmmi ne deɛ wɔka na deɛ wɔwɔ kyɛ ne saa na ɛteɛ no na akɔyɛ invisible disobedience ɛnti yɛ akoma mu nsɛm nneɛma bi a yɛne ankasa yɛ akoma mu anaa yɛne ankasa yɛ adwene mu no nneɛma bi a nipa nhunu no nanso yɛyɛ a ɛyɛ no mmehɛ no nso ɛyɛ visible obedience deɛ ɛda adi a ɛyɛ mmehɛ no nso menim sɛ asɛm no ɛyɛ nhyira ma obi biara deɛ ɛda adi wɔ John anim no a ɛyɛ no ɛyɛ visible obedience na ɛso Nyankopɔn ani sɛ nipa no kɔ John anim na oyi odan suban papa bi adi kyerɛ sɛ Onyankopɔn asɛm no ɛyɛ ne soɔ ɛna ɔda na di adie but ɛyɛ visible obedience ɛna akoma mu nso deɛ saa na akoma mu nso teɛ deɛ a na ɛyɛ invisible obedience nso Nyankopɔn anim ti Nyankopɔn deɛ ɔtaa hwɛ Nyankopɔn deɛ invisible obedience ɛna nipa deɛ nso yɛ visible obedience deɛ ɛyɛ no nso ti deɛ meka kyerɛ mo titiri na sɛ both visible and invisible obedience pleases God. Ni mienu nyinaa so Onyankopɔn ani na ɛhyɛ Nyankopɔn ani mu onyam ti ɛmfa nse adwene mu saa asoɔden a yɛyɛ esie ɛne deɛ yɛnyɛ nsie nyinaa na maka sɛ ɛso Nyankopɔn ani ɛnso Nyankopɔn ani asoɔden a yɛsie a obiara nhunu wo mu yɛtum de Nyankopɔn kan na waanyɛ de sɛ Yona ɛyɛ invisible ɛnso Nyankopɔn ani ɛna asoɔden mi nso ɛda adie ma wo nsa so akɔbosom so when akɔbosom so anema sɛ ne wayɛ no saa nipa no ɛno nso wɔn nso Nyankopɔn ani ɛna asommerɛ yɛ sie sɛ baba koraa sɛ edu bi na woyɛ papa koraa ma nipa bi ehunu sɛ woyɛ papa adɔyɛ na daakye bi obenya katuo Nyankopɔn anim ɛyɛ sutie bi nipa nan ne kɔkoa mu Nyankopɔn nko ne hu no daakye ɛno nso Nyankopɔn ani enti asommerɛ yɛ sie ɛne deɛ yɛnya nsie ni nyinaa na ɛso Nyankopɔn ani deɛ asoɔden a nipa hunu ɛne deɛ nipa nhunu ɛnso Nyankopɔn ani ni nyinaa deɛ ɛda adi ma nipa hunu asoɔden a wɔbɛda na die ama nipa hunu a ni Onyankopɔn asɛm ni sɛ nka woyɛ saa no na wayɛ no na nipa hunu no ɛnso Nyankopɔn ani ɛna Nyankopɔn asɛm no nso ni sɛ Onyankopɔn ani no ni sɛ woyɛ but wayɛ ɛno nso Nyankopɔn ani enti deɛ so Nyankopɔn ani ne sɛ sitie bi a woyɛ a nipa hunu yɛbɔ yɛn nsɛm a Bible mu no Nyankopɔn sɛ nyɛ saa ɛna wayɛ wontumi nya mfa nsie ɛso Nyankopɔn ani ɛna biribi wɔn nso deɛ a woyɛ de sie yɛ Nyankopɔn sɛ yɛsie ɛma nipa bi yɛ nhunu woyɛ de sie yɛ no nso no ɛso Nyankopɔn ani enti yɛwɔ nneɛma bebree hɔ a yɛyɛ a ɛso Nyankopɔn ani enti deɛ meka de tiwa na sɛ ɛfiri sɛ Nyankopɔn ɛde nipa mma ɛyɛ adwuma ɛwɔ wiase no saa aso nneɛma nan wei ɛna kura Nyankopɔn asɛm ɛfiri tete nyinaa bɛsi nnɛ four things bi ka kyerɛ mo no partial obedience partial disobedience partial obedience and total disobedience no saa nneɛma nan ne kura Bible no ne kura Nyamesom ɛna saa wei nso sɛ ɛhyɛ ma wei nyinaa nneɛma nan na mabɔ so nyinaa ɛhyɛ saa nneɛma nan nyinaa so ma yɛbɛhu wɔ saa nneɛma nan nyinaa ho ti mo nhwɛ ne yie o emra me dia asɛm ba na wie yie deɛ meka nie awotefoɔ yɛhwɛ yie the visible and invisible disobedience ɛyɛ ne baako no am yɛ ne ma temu no ɛna partial and total obedience ɛne ɔno no ɛna nna deɛ makan visible obedience obiara bɛhunu adɔyɛ na woyɛ Nyankopɔn sɛ yɛsie na woyɛ sie ya obi nhunu
Ubosu a obehunu ye kokomi na akobia e visible obedience nipa behunu wahye Nyankopɔn asɛm ma so kwa nkɔ ne yie di a Nyankopɔn ani no na ye invisible obedience timomia momoden say visible obedience mu invisible visible obedience mu momia nya di Nyankopɔn se yenye na enhye Nyankopɔn ni muonyam ma ne hu ye mɔbɔ ye pɛ heavy akuri de be wo ye bibi na dead ya ni Nyankopɔn asɛm no a kyerɛ sɛ ɛnɛ di na adaadi a wayɛ siti a yehunu ɛnsɛ wo bɛkɔ nkwam di yehunu ɛde wo bɛkɔ nkwam di yehunu so ɛde wo bɛkɔ nkwam asɔde a yehunu ni Nyankopɔn nye ntum ɛne asɔde a yehunu ni Nyankopɔn nye ntum nipa bɛkɔ wɔ yie mu ɔde nhyɛ nsɛm so ma yɛ na nsɛm nye nkwan nsuo ma yɛ na nkadi abrabɔ nkosi aseɛ ɛwɔ Yesu din mu amen. Amen.